Benjamin Kesefa, aha. Benjamin Kesefa. Ɛtiɛfo a mo tie me, Parusha na mene ne kasa yi. Mɛdi kan bɔ voice ne nso so, nti no wo a wotie show no, just deduce between the two. Parusha mene ne kasa yi, ɛne voice a me bɔ yɛ a ɛsɛ Parusha. Afei Parusha to asoma me. Mike, mɛda wo ase, mɛkyia watiefoɔ, mɛne Kumasi Asante Kɔtɔkɔ supporters, titiri nso wɔn a wɔyɛ me fans nyinaa no, mede nkyia soronko de ɛma wɔ biara. Me mehwɛ the way a nneɛma si kɔ ɛne sɛdeɛ wosi ɛka no a, Ike, megye di yɛ sɛ sesie na mekasa yi koraa no, ɛyɛ sɛ nka supporters ne mpanyimfoɔ a kuku dam ɔmo wɔ ɔman yi mu a ɔmo hwɛ sɛdeɛ ɔman no esi kɔ so ne ayi nyinaa no, ɔmo tie me voice yia yi no, wei deɛ nka mea mama obiara ho kwan sɛ anka obetumi de acompare saa voice na aba abɔnten no, na sɛ ɛyɛ me a, Ike, nka me feel sɛ nka wei deɛ nka ɛho hia sɛ mekasa bebree, san sɛ mekasa yi nyinaa no, voice no wɔ nkɔfoɔ bebree hɔ. Nti no wo nua no, wohwɛ wo mekasa, wode wopɛ afa voice no tua w'aso baako na ɛfa me so me voice no so tua w'aso baako na ana etie. Ebi nso a wode handkerchief kata wa na wokasa. Oh, how can I do that? I it it yeah, you know me, wonim me, and my yɛ Kotoko operations, me Kotoko kan ko hia me twɛn biara ɛwɔ asase so. Nti wɔn sɛ mebisa sɛ ɛyɛ match bɛn ɛna ɛyɛ referee bɛn ɛna edi match no, wɔn sɛ ever since a yɛ me free management no mu no, wate sɛ mekasa wɔ baabi? Dabi. Wahu me Kotoko match ase pɛn sɛ mehwɛ kɔkɔhwɛ Kotoko match koraa? Dabi. Because me dwumadi a medi ɛso nti no, ɛma menya kwan koraa sɛ bi a menya time mpo sɛ mekasa afa Kotoko ho anaasɛ bi a biribi a ɛte sɛ. Eti no ɛyɛ dɛn ɛna me mekɔyɛ saa asɛm wei sɛ me I'm short in words because me nhunu deɛ menka, because yɛ ɛtiefoɔ, mo ankasa mo deɛ mo njudge, ma mo obiara opportunity, mo de mo a mo njudge, mo nhwɛ voice na aba no ɛne me voice ase sie me ne mo kasa. Wei ɛyɛ live, mo ntie na mo nfa ncompare na mo de mo a mo njudge. I don't need to be talk about this issue because me nhunu nea nti ɛsɛ saa asɛm wei me kasa ho. Parusha, time bɛn na wote wonya voice wei ti ebi tie yɛ? Me height, me voice no koraa na mo ka no, ɛkyerɛ koraa nsa na mo a mo ma nkurɔfoɔ sɛ wɔn sɛ ewiase de nye obiara na tan o. Nti akyire ansa koraa na anapa yi me ankasa me ne kasa sisi me ni Kumasi. Me firi Kumasi for the past 4 days because me papa baako bi, Nana Baafo Awua the second, wɔyɛ Yanfo ɔman hene, gyaase hene, wɔ ɔdan a wansɔre. Nti sisi a me ne kasa yi koraa no, ma ba Yanfo koraa bɛyɛ 4 days koraa ni a me wɔ ha sei. Anapa yi na me te sɛ me phone ne bell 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 toa so saa, ɛna obi wɔsisi ɛfɛ ne sɛ tail bibi bibi by Taylor na if I'm right a, ɔwɔ Angel. Bright Yabo Taylor, ami nua baako wɔ Pure FM. Aha, ɔfrɛ mi na ɔka kyerɛ mi sɛ ayi voice bi aba na ayi seesei na me nclear mi ho, na nam sɛ ah, na voice aba na me voice de me voice de ho ana me na akɔdi nkɔmɔ a me voice aba na nti wɔn koraa wɔ clear sɛ onim sɛ ɛnyɛ mia, nam sɛ na masa onim sɛ ɛnyɛ me deɛ a, then ka kyerɛ wɔtiefoɔ sɛ ɛnyɛ mia. Wonim me voice, wonim voice no nso so aba ansa kora na mete sɛ biribi saa koraa ayɛ yɛ me ba yɛ yie no. Nti no me nya time to follow sports koraa, nti that guy no koraa na maa me te anɔpɛ yi. Na o te yɛ na amanfoɔ ɛ like into your voice sɛ o gye number ne koraa o koka hɔ, o feel sɛ bra? Ike, na wɔ kyɛ sɛ ɔn sɛ yɛn mpanyinfoɔ sɛ otiri mu yɛ kan a, yɛfrɛ wɔ ahemfie a nsuro, yɛfrɛ police station a nsuro. Eti mi mi te mi hu saa yi na mi te yɛ no, in fact na asɛ mi kyɛ sɛ mi na mi bisa mo sɛ, ei, na wei nso efiri he? Mi a mi tɔ na mi bisa mo questions sɛ na wei nso efiri he, na wei deɛ ɛdeɛ ayi ni, and na asɛ ɛsan yɛ mi sere, ɛsan yɛ mi nwanwa bi, oh, you know. Ana Parusha na mi nim no, owie ne Kɔtɔkɔ adwuma no, wasesa, afei deɛ wabɛyɛ Kɔtɔkɔ against sɛ ɔpɛ sɛ Kɔtɔkɔ di nkugu ana? Ah, Frank, ayi ayi Ike, you know me, and the time a na me yɛ adwuma, look at the zeal ne ayi a na me de yɛ adwuma no. I mean, so many people can testify. Me one ayi baako ne sɛ Kɔtɔkɔ paa sɛ Kɔtɔkɔ bɛ lose match. Ɛno deɛ masa, me deɛ, me nti me meto da biara na nkurɔfoɔ koraa ka sɛ wo deɛ wonim sɛ yɛbɔ friendly match. Kɔtɔkɔ is about winning. Kɔtɔkɔ ni sɛ ɔbɛhyɛ. Enti me no menim yɛ follow kɔtɔkɔ akyɛ o. Yɛnyɛ nnɛ ya na yɛbɛdi kɔtɔkɔ akyi o. Yɛ follow kɔtɔkɔ akyɛ and yɛnim kɔtɔkɔ no sɛdeɛ ɛsi teɛ. Kɔtɔkɔ is about winning. Ansa na any other thing biara bɛka ho. So what you say? Nti no, how come sɛ me me go to that extent? Sometimes me wɔ fie koraa na matches bi wɔ koraa ne yɛ lose a, yana ɛyɛ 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 me ya. Kyɛ sɛ ɛyɛ me ya ebi sɛ nka me wɔ ho kwan sɛ mɛtumi ayɛ biribi a, anka mɛyɛ ama nkonimdi aba. But obiara ne sɛ deɛ osi yɛ n'adwuma. Nti no, how comes I to me sɛ me meyɛ biribi a ɛbɛma Asante Kotoko. Ike, me ne wo kasa yi, me megyina ha yi, ma Asanteni ba paa o. Me wɔfa ɛna ayi ayi ɛɛ Daasebrɛ Otuo Sebo ɔwɔ Dwaben. Me wɔfa ɛna yɛn akonya yɛ di yɛ Dabrɛhene. Yɛn na yɛsiesie ne ho. Me wɔfa yɛfrɛ no Nana Mofa Datuo the second. Me na mesɔɔ n'asene ɛma ne suaeɛ. Santini ba paa sɛ me. Santini ba mede me mɛyɛ meyɛ adeɛ ɛde agu Asante anim ase. Ɔhu sɛ sɛbe sɛbe kɔdɔkɔ no ɛnyɛ Asantefoɔ nko ara na ɛsupɔte nti wode kɛ na Akanni. Aka ok Frank wɛde ɛɛ Frank sɛ Ike wɛde mɛ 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 mɛka ne saa sɛ manka ne yie a Akanni sɛ mebɛyɛ adeɛ ɛde ama Akanfoɔ anim ayɛ dɛn agu ase. Ah, na nka pɛ sɛ yɛ wura koraa. Dabi, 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 Ike. Enti wo dɛ mo ara no, moahu adeɛ no sɛdeɛ ɛteɛ. Voice no na meka no, ɛyɛ open, ayi, wei ɛnyɛ secret. Mo check voice no mmienu, me ne wo kasa nyinaa. Nipa korɔ ɔsɛndee voice no o, sɛ whoever, mo dɛ mo nkyɛke na momfa nkɔmpɛ, period. Parusha awiei ahyɛ fam yɛda ase na ɔpem nso ade baako a menim sɛ ɔpem nso ɔde si ne team na ɛyɛ bosom sɛ ne kora sɛ ɔna ayɛ ɛyɛ a wonim so nsunsuansoɔ sɛdeɛ wa waka yi sɛ wona wo tirim fitaa nso so a wonsuro biribiara nti no um, meda ase awiei for the clarification. Nyankopɔn nka no ɔnhyɛ wo den wɔ aberɛ a wowɔ ayie mu wa na mmom no next match, next time kɔdɔkɔ kɔbɔ match a nkɔfrɛ referee sɛ koka na de number no maa no na kɔdɔkɔ olusu a. Ayi kɛ ne deɛ mma wo nka mfa ntwa adorɔ, memfrɛ referee biara, memfrɛ referee biara. Nti no mo nso moyɛ nsɛntwerɛfoɔ, monyɛ mo adwuma na monhwɛ na monhu the source of this ayi, and once wankasa watumi abue w'ano agye atom sɛ me mentumi nyɛ saa no deɛ, wama me nso ahu sɛ woakyerɛ sɛ wo nso so wo ne me anante akyɛ, wonim sɛdeɛ mesi teɛ, and wɔn a wɔnim me ne me anante akyɛ sɛdeɛ wo woreka yi no nim sɛ me, mentumi nyɛ saa na menyɛ saa nso so da. Awia yɛda ase, Nyankopɔn nka wo ho. Me nso meda ase pii me nua.